a coach called Brema, the centre for Krukra Beno, and a centre for at the buyer, some for Gibrania Daje, as son soya and ne every Yade Baba Somo Sepram to Brecasia, I was some part TV so. And some the baboon from Pa Edia for Sompa 93.1 FM. I was Santimantamu was Sunyan in Potamoswa. Eya Sompa 98.9. And Nabuno Epoya Manta for Nasutia dia fan kranza Sompa 90.7. And some ebano edoso, dear Betty Mortinti Mino, a B and say. Yaka say ya no, eya dear about so bejadon sono. One so at the entry nibi ya for be diabo one no and no ho anu ye at the abaya de emunsem eba bedaimo. Chiniyama de atuja say final voter register about no. One be sanimu pasa akokon no na ne ehunta bia wo de apie. Ekwokuo wodo ya wasaka won ho abom se ekuo kese no CSOs no emu bia bobonten e de sobo ebo ise no said the maybe what they ye one efa few ways abato ho no wosusu se enya ne kwan so a sisia ye duru bunu east mantan no mu a kura e fro se bodom ma melody na mahama woni ne kunu akwa akotwa homamu ama maternity ward chenchire bi won ma bia no ne enkranza dwakesia befo de ya MPP aben hyase no wofanya edikan no akwawie yeswafo ya wono ehwe nkronkuma amamuoso e de apaso akotwa homamu adwumedie no emu nsem nyina hodo no ye de ba betom anim na awie yewura kofi kuranten konton kro de atodwa se ye hwemra hye badwa aga na anya de bonko e de toso nwatwi ya afi wesi abato sebe ya asumdwe beto akoso edi him e wo maiga na munti no efutu akọ e de ama esumfe kuo mu akandifo ene amanyofo mpanyimfo se wonhwe enye bibi enfamo asane ma no LPG amanyokuo anya gas yewura kofi apalu so me ha na so me ha wo de atodwa se wo wonhyehye na enisuade hunu ne botai bia wo betimi ama adwuma ye ni Ghana mabunu nya bi nje no eto atwa ensemui afoforo ka ho bi na enne awie yade ba besom se prem to breakfast ya Sompa TV so Sompa radio ahodo no nyina so etwa for so Facebook no eya Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no eya Sompa TV www.somponline.com nefa abefo kwan so tie yen na ensem no ebeya woda na ejina enwumako yi so Today Herbal Center say nkancho say kokwaduro tatahwe no wo mo na ewo so hu so sisi ye oya oyamatimu a ekoko nsunsuanso ne bietima wani kura ye wiswisi bo modern so bewura ba bia to nro na wonua waje wode akwantu opoma no express group fua wo kosuku akosua de amonone ana akoye adwuma wo konsrahwe wo mo na betimi de wakọ akwakodura asembia emma ho na mom wo kọ na ato asentine ne twetwe nde ntimi nkọ ma enye yebro ne kura ma avisa Yoko hu 21st clinic for sciatica experts no wo mo ahwe ehunu yadeko na entem highly efficacious medication yade amawo na fe ahoto aba ama nema nyina nso akoyie ene se wo hwe yen e wo phone so yenye TV so internet intia cloud internet wo mo de na ye papa awie wo mo kan yen ho na ensempa ne yede bre wo efa kase ye bi aso yasene na mo nsompa kunafo akyede no obi anya aso asene wo ne ye twen wo se onso do de beba emo entoma asikyire anwa bibia de che yeye na momode emo adwuma no so and it is 0598 559 802 betime do de afa ho enuanom beno na awie yagebrani adaje ye de nsem no eba besomo medi do ohene re mame ekua yeboa esiama bro nyame ne menua bema ejapia apam dada afa yagebrani adaje na ensem no yemfa ne mobomu no emfa emamo akato ne bro na afiwesi abato ye de yanim no yetimi ede ahyehye so na sebe ya basabasa ye ene kesene ye enhye amanfo etirimu ma emma no emuso emempia bonten enkofa ho ye emre omaya sumdwe ente no enipa dodo na enene wo ye bidi aboa sebe ya de titiru abato bedwa no wono behwe ama pepepe ye edidwuma ama afiwesi ya abato no akwakwaye asumdwe mu echen afibia abato no ewo omaiga na mu hase no neno ena futu akwade amansentrefo se ewo se yehwe na ensemu ahodo biada yede beba bonten anasa nkrenkre bia mpo onye nsentreni ene social media handles ahodo abe obi afa ne fo ani ensem bi wo ho a na wato no ode amane yenka hu samai bi wo ho anam sentrefo kasa so ene ankrenkre kasa so ene kwafa basabasa ye ne ho ye ba ye nei
ebinum ekwaye to kwatenafo ewo enkofo aman so ya won kro na anasa won man ne boy yente no yesi ehu we no won hu nimpre no so eniema ahodo bi atwetwam wo man Ghana wo yabato ni mo no dodo na ya na ejina we se so enu nti afi we se de yesre se won hwe na saa niema ni nyina no yentimi ntwa to asem bia do bi ba e de aba betu dwa amana to adehwe asom bia no yenhwe hu se eye nokre trodo yahwe asa hwe ni biem ehu sampa ye de ba eye nokre sem enfa basabasa ye bia entimi enfa ma Director of Training Michapani Kwanchefo ya wono eba ntete adwumedie ho awa abato komisa no mu a wono enetua no Dr. Sribo Kweku na wone ensentwerefo hia ya sansem wese nyina no da na di editre. Said that my greatest fear for 2024 is misinformation, because both the traditional and the social media at times are hurry to put forward information without checking the authentication of it. So I'm saying that I am seeing ahead of us where people were coming out with some videos that believe will not be related to Ghana's election. So we have had instances where there was a video and they attributed to the district level election. I don't know whether it was that. And the person was in green jacket. In the way when everybody knew that in Ghana we don't use green jacket. So my advice to the media houses here is that they need to be very careful and cross-check every information they will get. Asembia yede beba bonte no yenhwe na yensan hwe ne biem yensan koye chinkwohwe ne biem se eye no krensem ene yede ba bonte se be ya wo mei ye kebma menka bia memo ye di dwuma ene ya somdwe eboa ya ye tokoso enuma no no yen konkofa basabasa ye ene tuntum yobiada ema mesem wei eye Director of Training ewo abato komisa wonom ho Dr. Sribo Kweku ene da sansem we se nyina di editreye. Yada so agina battle komisa na enkomo ahodo a ekoso akata kirema ene de na Ghana abato enya duru so no kiniyema no pani kwankyerefo abedi akira woda wono mu a ehwese amanebo ahodo ene emusu ehunu nyina wono betimi de aba abonten Director of Elections ewo IT Dr. Rashid Tanko Computer na wakasa ede achese ewomsa abato komisa se we the final voter register na ba beto abonten de na wo mo nso anya adaje atwe wo ma hweni wane de ato hwena no na wo mo pen no nso anofia se capitation grant de ni bi wo mo de si ho pa nunum esane mo pa sa akokon nso mu na wo no mo ahwe de wo mo poten na fe emu amonebo wo mo de aba beto Ghana fo nyina anim na wo no mo hu se ba bi e friend special voting eno sei no wo no mo bubu bi sre ne abasa enti de wo mo yiye firi mu no ni nyina no wo mo ma enka da mu ombe yepi 884. So we need to know those polling stations which have been cancelled. So these are our issues. And then we also requested for the regional breakdown. I mean, what they gave was just a national summaries. We need to know the regional breakdowns and all that. These are some of the issues we have requested from them, and we hope that they will make good meaning of that. Based on that, I requested I want to receive my hard drive for my party, of which we returned back to them last week. And they said they will go and bring it. So we are waiting for them to bring it. I won't respond to them and then glorify such rubbish. That is not our work. We are a political party. Those who are supposed to do the job is the EC. Ghanaians don't pay their taxes to us as a party. They pay taxes to the EC to do this job. This is administrative. So we requested for it. I was grateful to thank them for bringing that one, but it fell short of the original summaries. And then that's why we asked for. And clearly, they know it. That's their job. That's why they were silent about it. It doesn't take the mouth of a political party, which will not even make a 0.001% in an election to ask me that they don't need to have that. We will follow it through. We've taken notice of it, especially the issue about the polling stations, which do not exist again. I mean, this is the first time they are announcing it. I'm sure you, the media, have taken notice of that. This is the first time. I mean, so if we hadn't asked, all these things wouldn't have been up. We would have been going to elections knowing certain polling stations exist, only to go there and then voting will not take place in those areas, and figures have been aligned to other places. So you see the benefit of NDC insistence on doing that, making sure that the right things are done. And I think Ghanaians should be thankful to NDC for our eagle eyes, which has brought us this far. Dr. Rashid Computer no wono na ba chiniyema no eba se abato komisa ho wo mo hwene simpa wone kwankyerefo abadi ache no wo che se chiniya boa papa
afie abato no sɛ nyɛ wɔn mo a anka ne apiepie bia no nka ɛhyɛ dɛm. Ebusia civil society organizations ahodoɔ bi wɔnom yɛ kokoo ɛna wasaka wɔn ho abɔmɔ ayɛ kuo baako wɔn ɛna ɛka sɛ ebinom wɔnom ɛkyerɛ sɛ wɔde isi no ɛho yɛ ɔpapaapa yɛ ne titiriw ɛne wɔn kɛndifoɔ ma megye mensa na wɔkyerɛ sɛ maame adukɔ adeɛ bi a wɔyɛ na ɛyɛ wɔn wɔn pa kyerɛ sɛ efiri bere yɛ yɛhyɛ aseɛ to aba ɛwɔ man Ghana mu ase nom wɔafi apem ahenkron aduokron mmienu mu ebesi ɛnɛ yi a yɛka sɛ afi bia da abatuo mu no ɔman Ghana yɛde hyehyɛ soɔ no ɛyɛ ade a ekuo wese no ɛba na wɔnom ɛtimi ɛde wɔn kɔ twɛ wisi a wɔn hwene ɛsantam no abɛdi abatuo n'akyi ɛhu deɛ ɛkɔ soɔ wɔ mu ebi ɛwɔ ɔman yi mu ebi nso ɛwɔ amanɔne na so wɔn kyerɛ sɛ wɔnom de krataa kɔ ɛyɛ maame gyemɛnsa hɔ sɛ wɔn hwɛ na nka accreditation no wɔn timi ɛma wɔnom bi sɛ bɛyɛ obetimi anya kwan ɛde sɛ adwuma no nanso no ɛyɛ ade a wɔbɔ ɛyɛ mifita duku ɛna de ama ekuo yi a emu baako ɛyɛ Center for Conflict Resolution Ghana na wɔnom convener ɛna wɔka sɛ Yewura Adib Sani ɛna wɔkyerɛ sɛ deɛ maame gyemɛnsa yɛ no ɛyɛ no enwanwa papa na emu owuram ɛkyɛ sɛ wɔn ho adekodeɛ nti a wɔbɛtena se na wɔde mmara hyɛ ne nsɛm ɛsi sɛ gyina yɛ no. The EC has a responsibility to be transparent in all its dealings as we go into this election, so as not to validate the perceptions that people have about the commission. So her unilateral decision to prevent these CSOs from observing the election, I must say, is a recipe for disaster. It is extremely dangerous. And for the sake of the peace and security of Ghana, Mrs. Jean Mensah, you have to rescind your decision. Ebusiani Okasa ye a convener Edema Civil Society Coalition Yewura Adib Sani anything. Medo Concran Certifi, and no Ewabuno East Mantanumu. Could I throw us a bodom? Mame Lodina Mahama, Mampeninda Dajon the many Mahama yere, was I an idea ni bill. Na we dear baby and Marqua we yet now we was hiding Codano, a two baby papa, your friend say maternity and children's ward, and a one Marqua copa home to me. Na said ye infidio gumoni dan chincha one may be an honor. And a mammy Casabecha say, one more butter party to Lodina Foundation, no air sapomudimpa, a betoja, a Ghana fana baby, na we know. Bodon na normal tranquility and editor name say, one may a woman wa, na dear wire one grandson are for no, have sent a honey bimpi a woman potem ho, and no, and one in Ukunina, we could tell we are batche, and a woman de apaso, it cha homamwa, na animal woman say my crumanian so, and Yadia dear course no, saying it here. This beautiful initiative will make basic healthcare services free and accessible to all. The Lodnina Foundation is committed to empowering women and children in all areas of life. To open modern dialysis centers within reach of every Ghanaian because we seem to have a pandemic of a kidney disease. We Mame Lodina Mahama, one dokunu, and one mokoya ye de wo and Crancer Tiffin crew bodomwa. Na wɔkyerɛ sɛ deɛ emu nsɛm tɛ ne mfaso ɛwɔ ɛde mate mamufoɔ yɛfiri nkranza tifi doa na yɛde ani kyerɛ mu ɛwɔ nkranza anafoɔ fɛ mu na bra yɛwura mahama mo ɛnam atifi no na ɛyɛ local government minister yɛwura nimonyafo ɛgye mensa kosa yɛwɔsa ɛyɛ mmarahyɛ badwane de ma adehyɛ mu wɔtachima south abatoɔ mpɛsoa so ɛwɔ bonopo yɛ mantam mu wɔno so ɛnam ɛfam hɔ na ne dwumadie yi a wɔyɛ ne kyerɛ sɛ say Mame Lodina, one in Ukruna Shadani, found Cranzan, but was a debby. A buy na MPP, a buy and a wasso. Into my madrin so no more boy as Sabia, a yanquine so announced on a buy no, Nidia a traffic as a warrior and no so ye. And not see a bear food jack say ya was see a one Cranzano, a fire a dick face one no, a ya dear one etimi a guna brim a ye. Na esan se empenyimfo empese obetena so na ama ekwan ama adwadifo na timi akoye wadwumente no wafo apaso akotwa homemo kishiro ya ye kase no empenyimfo dodo na no na akwa ekire ama sa adwumedie wese no timi akoso na abusia wese nya dwa keke abefo diabrosan ya edankora ewom no echen wotwe ho nwi bra won monyafo ejebensa kosa local government minister wode ensemetu dwa no say eno okasafai onyam shekesi a edupia ban ede
yɛbɛyi aba nkɔsaman minister hyɛ contractors ne sɛ akyerɛ afe ɛwɔ sɛ bɛwie na yɛn nyinaa yɛnim sɛ wohwɛ anwomade a ɛnɛ yɛba bɛda paho ntoma na ɛkyerɛ sɛ NPP aban asom nkɔsaman secretary gyina ha na ɔkasa ɔka edwaya bakosɛm sɛ bɛyɛ 17 years 70 na sɛ mitiawam Ebusia ni okase ye enkronkuma memo ni akese empuntuo soafo yered monyamfo kwaku ejemensa kosa ya site Chimai South no ahye bedwani ena yetie no na atwetwe ro eninti wona yesoma bogisem to adonko ye wa memuo nyamesomo ena afe oman chichire mu nyina da dodo na edwani wonyam ekota adwumedie no achi nananam hemfo ewura mu ewoho asofofo ene wonom ekeka ho enam sayo so ankobia hene ya wono wote nkranza nananum atankonwansa aseso ohene ba eje bafo wono so ekodwabo no ase na ensemu a ohene ba edetu dwanabusia yese adwumo hwe no eda ni wura no ene sefata no in the 50s 1950s yeshe kwanza ejo kakaya edibe mfio suni abayanko abayan fi ewura kwa me kroma penso aba bisi ene eso yehu adifefe bia ya attractive sa diga prasa abisi ne eti asida ne de bema ewura omapeni na akufado on the local government ministry for say Obaye adifefe se ma prasa man se ka se na beka na ega boasia e prasa ye number 1 aisha ega Uganda nyina na ya twenya ya nyobia meye bibia mayese aban we edi de prasa man na nanom ye beka nyina de se ega kodema ego nyedema empire ebe bo nyina de se onipa obe bibia mayehu se ifia josuni obe ya de fefu ya che ono na ebe bo pa ya ma no se nananom de ya nyamanfo emere nso a nyina be soro waka ya goto aba ma o ma pani fra oba se be ya ade awayi obeto aso amaye if say admana waye no ofiase de so wiye yedere nu ne so ye pese ye beko akosesa bibi na obi so be kase wo we come priority mo we come asemtese ho enti dia obesiase no ani bebo fa ya ma no Ebusia ni wakasa ye eye ohene ba eje bafo ankobia hene ya wono ewo nkranza na nanu atankonwansa aseso ena wo kyese edwafefe ya MPP aban aye ya story building ya omo siese adankro mbese store so no ebese aduonum 50 ena afe edwedi bia wodo no enso ya wo machichem so bese wo ha police asoye ye wo mu ena afe nso no ba bia obekwa akogye ya ahwenso eya ade a ehyem na enkwada totofe wa krachifo nso baby a wonom so beko suku akogye nteteye ene baby a ye hu ye nyina da no eya de o ma ya hyehyem ntianko bia hene si wei efe efri tetentene ne ena wonom hwe ni mu kwan senkonsa beka de fefe na so no wonsa nka na enne awurade adom MPP aban enam ne nsa so ama wonsa akasa edwadi bia fefe we dia na kyese enipa eya ade a wosa ye nti no wobehwe no ato aba ede ama no hene ba ene kasa asansem we say de kire ye ne yeto ansem no so de amamo there you are eno ye bruni kasa o oyiwa no na asem ne da ho pefe na ye kɔ ne asen ewura mu bieu e wo Ghana yemra hye badwafie na yewura Kofi Kuranten wo ye kwantankura independent presidential candidate eno wo kasa kyese no kwasem ni wo mai Ghana no a ehunu saa efiri kwasi kokɔ penso ye brebrede yen ho edi firi wo mo nsam a ya yetimi ebo aboso gina yese oman yenya yemra hye badwa no se wono mu bubu ne sere ne abasapa na wahwe abrabo a wono mabo a
yɛsɛ adwene no sɛ ɛbɛpora ne ti ɛnefi wɔbɛka ne pire nye pire mfa sɛ saa parliament ɛtɔ so nwɔtwe deɛ adehyema wei mu no wɔn a mo wɔn ho mmɔden kora wɔka no wɔde aba besi apɔtwe ahodo a ɛda donkuma ne donkɛseɛ ntam wei sɛ me na mete ha wei sɛ na me yɛ sei na ne nyinaa nkɔmmra no deɛ ɔno yɛ akyeame hene ɛna kɔfa wei nyinaa ba ɛna mabutu nkonnwa binom ewie yɛ supreme court sɛ wɔn san pagya nsisi hɔ na wɔn ma wɔde amɛtena so a ɛno nso ayɛ boakye bidin ne wɔkyɛ sɛ na kwasɛm ne wei mu deɛ wɔma mmoa Ghana. 5-2 was it means that there was a clear majority. And we go to Supreme Court for interpretation, and they have interpreted. How it got there, that's their business. But if it's gone to Supreme Court and they have an interpretation and it's conclusive, then we have to move forward. They could stand to say it's not a crisis. I don't know how the Speaker could overrule what has come out of the Supreme Court. At least that's why we have a Supreme Court. So if it's a body that we go to at the highest of moments where there is confusion that we need their interpretation and they've given one, you can't then go back and say, well, I have a difference of opinion on the way that I stand. We have to move forward with this thing. But the more interesting thing is the passion that they have at this merry-go-round thing. I think it's a merry-go-round because they never seem to have this amount of passion when it comes to corruption. How about this amount of passion when it comes to corruption? How about this amount of passion when it comes to let's find out the people who are mutilating our lands and poisoning our waters? How about that? I never seem to see a passion like that. This is the struggle of the titans. They're going at each other, they're talking. Why don't we see the same display in Parliament when it comes to issues concerning Ghanaians? We're talking about a Parliament that, personally, you don't want to hear my views on this Parliament. It's the most useless Parliament. Position themselves for the benefit of Ghanaians. Ultimately, that's what their mandate is. You tell me how Ghanaians have benefited from this Parliament. One on the number 10. Ewo abatu ngoma no mu yewura Kofi Kuranten wo kyese sa parliament we die o kana brofo useless ye de omo ye hwe a enye yie Sompa TV so ewia prem to broadcast here and woni guso a wo hwe na wutie no Sompa 93.1 FM nsam no edi atwago ewo ho Sompa 98.9 and a Sompa 90.7 Facebook YouTube no Sompa TV Ghana na Sompa TV kwa wonsa ebeka ensempa bi ede etie ye kwa nim na ye wuramu ewo ensemfo from dia na yadru na nano Muslimifo enso ediemo Chief Imam for ya one wa for no Southwest abaton pesia so asantemantama se nom enso aka won ho abomu edom ekuo bi ya wo fra ho se Muslim Chief Imams Association ewo mankra so na abusia wase wo botaye nyina ne se obehwa aboa na ayasabia watimi dia bam na beboaboa Muslimifo wonom tena bia hodo se be ya kwa ho san won pomde ho nsam no ebetimi asipi na asita I'm sorry also District Chief Imam Yera Hussein Abdullahi wano eden sem dodo na no na etu dwa na asumdwe wo hwe ni de wo se ehia na obi obetene wiase anaso my Ghana mu no ayeso obedi amanyo asem achi anase abato achi ama basabasaye ababeka ya asumdwe ho nsem ne de na wo hu onipa kro no ni ti kro ya eso no yenko tie ne nsem no se ne na esitie adwene ba ko na adwene me na anase me sa na e badwene Sese abese abane abatui yakuma tutu yakoya yeme haye yeme shishia adetre shishia yambanje kanye saadi sese mi madri mababa tu abe nasu mesako mifie jesa yamre mpa na abe mensha na mete ho na mete sese yamaro wahasa wazize achene ya yire numu sese wona yakato abana amano ne bane hawo ne yire numu de dare se ebi na busi kura amon bane wo ise wo mami na wo ya mano ewa baba down be 50 cedis achene yokuta wa transfer sino na ya cho kwa na so ba sadia ne ya sre ya bano ya sre ya dam so no ya fram baranti ya no umma sadia ne zri ya tamwa en kan ka wo beto se karambo fomba
Ebusia ahafo no Southwest abato mpese so anasa ne mensi ne mu chief imam ya wono etua wo odmonyafo Hussein Abdullahi na yekọ ekotie no ne nsem no achi no odmonyafo Emmanuel Frimpong no ye krokra chimechra assembly member de mamankra so abato bia yewo wono na ebegire mu de odmonyafo Abubakar Sadiq parliamentary candidate de ma NDC amanyoko ne faye no one potem ho na ensem a wesa hye na no ye ono so bepugu ho no ni nyina ene se MPP aban ni titu ene Dr. Mahmoud Baumia ye ne waso kita frank mu e ama MPP oso kokrokwa amanyoko no bra na wono bepe adwa no adie no wode atrosem ye ni nkontompo se ene de tugu amanfo ani dane futuro de tugu wani ema odada wono ma woto abama wono no nte no wase kwase adua wani yentia so mpre no enti amanfo no ema eye won kwasea no ema wani nte na woma eye MPP amanyoko no so enwon konsa enkosi enchen na wo ya sa no so no de NDC aban ene onimonyafo Sadiq ba bem se be ya empuntuo ho ensem no ebetimi akoso basahare so ewo wamboboa no Ebusia ni okasa ye eyonmonyafo Emmanuel Frimpong assembly member ewo Mankranso electoral area eno bejire modimonyafo Abubakar Sadiq parliamentary candidate de ma NDC amanyoko ne faye no one potem ho na ebusia ne krokro monomiko bi ne manka bi die te sede wasa akapoma no wandwemu anase wokuma boatia na wantwa ne tintin no nana Abubakar Sadiq waye popro ya wono so tie adwaso de ma adehia wo bi mo ba ekro ba akoye no so ewo kunsom potem ho no wono so eka kakra sei edija emebunu kwani titiru nche ma je fa assembly eno krese na me kasafa enkabomu eho ebiase bibia ye bia enkabomu because si biase prari ba ko ebukabomu anyade a edu ebukabomu a na mo bibia eboa bibia ekoso oga ye program a ye ne ya ene bibia nchi na yes anema because isam enkabomu chene beya bibia bebu enkuntu akoso butake sipa esi eni so a eni chief imam be kabo mu ayesa program le se emprepi na yenke before ma nko awo so a ya na mu problem ebe ka kire adentia ye isam ye wo amame bibi ya fa isam to ba de kwa so ko wo a sebi obi hu adeja na mfi isam ye ni ankasa ye hospital a ye training isam for maya omu ayesa aduma e wo hono enu titi na ma eni chief imam yaka etia fam say be boa ma sad ne de abaye district ano na aban a obeba bia no bitin abeba so yemu Ebusia bimuba hene ya wono ewo kunsu ahafo ano Southwest mensi ne mu ho no na yetie no nana Abubakar Sadiq ene ne din yehwe na yankwaje we say emrasese ene ewie me kanfo 21st clinic ene de amawo mpotemu awo bia no wono mo wo ho esanse Ghana ha nkorabata no eburudunum ayasabia hodo ewo man mu nso wo nkwan na etimi esan wo hwene so trabo sompo na wakasa siatika yare no ewo amama ahodo so enti yade bi ehye ho no fakodan 21st clinic na wombedom aboa wo ehwe overseas manager dan ne domo ho ebo adwuma 0540311311 say yetachima ya GM bank dandada no nsunwa kwan so nkransa Victory bank ne hwe ni mu pe na wonse ka wo no brekum amango ase Chris FM nchen ho go so de bi so dwabo so ba bia yaje ho e de afa ayaresapa no ho ene todwa me kanfo ama se ewie nyame be hyirawo no wo hyirawo mana ka okuku no wonkaka no ofiefuo nyina ayeye de abeye bra ye cha kunafo
ɛne nyisi ade no ɛka ho bi pa enti ma nso de mmerem wɔse de ohunu mobru ni mobɔ no awurade ɛne wɔde fem no ɛno ane sɛ wode wo mo wanwa asi kyire bibia ɛde kyentema ntade papa ne bi ɛnyɛ de ani anwa na wode aba bɛkyɛ na afei wo mo kra ba wɔn ho bronyai sɛ te bia wɔn bedidi na momo nso ɛma adwuma so enti wobetimi de wo momo aba ɛwɔ 0598 559802 ana 0241272990 edi ebeba na yɛkyerɛ one media ana sɛ Blessed Foster ɛnam so kunani bi didi na ɛka nyise ne nyanka nyame ene hyira wo sɛ enniama betimi akoye ɛde amaw ɛnkanka ne internet ne so na biribia egyinamu te sɛ high tension pole a ɛne na cloud internet ya wo mo ɛna wɔboa yɛn ɛma yɛtimi duru wo nkyɛn YouTube, Facebook ɛne online ho nyinaa ɛne wo mo nkasa wɔ 0244601933 top high wɔne Love FM ɛne di nhwɛ ne mu abrosankro na akumamuwa rural bank wo mu no emu na wɔn mo nso wɔ na wɔyɛ w'adwuma efine nkeka bia ne ho ɛna aburukyire kwan no ɛna fam saa yɛnkɔ no kwa na ne obetimi de wakɔ akɔduru na asɛm bia ma ho yɛmpia watikɔ na obetimi agina aburukyire abɔnten so adi wo nkɔmɔ bi a obedie no express group foa wokɔ na wakɔ akɔsra anaasɛ wokɔ akɔsua de wokɔpɛ adwuma hwe a ɛne wɔ mo nkasa asafo labor runabout hɔ Kumasi nkrabata asɛm na mekan ɛna afei ɛnkran so Kaneshi first light hɔ 0552827787 sana 0508111343 ofre ho a na yagye so sɛ wokɔ adwabo bi dwumadie bi ase de dom hyia hɔ na onua koko hyɛ ho a ɛha adwene pa na mmom de ɛbɛboa no 3 herbal center for wɔn koko capsules no ɛnde ɔmemmene a ɛbɛtumi ahyɛ ho yi fi ni nyinaa waba anwumre na wabɛyi fi na to agu ɛne ntia no wahyɛ no so baabi ɛto nro bi ebi wɔ hɔ apidank wɔ Kolinak Misty Herbal ɛhemfa ebi ne hɔ afrɛ 0546107107 ɛyie ana ayefro de ntokwansi ase no wonkɔ na mizo si ase wonkɔ na 5G ɛwɔ hɔ bi Ketchup Marketing Agency wɔ madama ɛna anom ne papa yi abenye ɛwɔ yaboboa no ɛnɛ wɔ mo fom ne sɛ brato nti wo pebi kura na ɛho ayɛ den wɔn ma ɛwɔ bi nso no ɛnoa na dodo na ɛtɔ nti baabia wo bia ɛnɛ mpanimfo ni nsa wɔ so Dr. Silas ne dɔm baabia wo bia de bɛtoa wo 0246270221 0246270221 ɛne awie yɛnom bi nwie yɛba de aka akyire yɛde bɛtoa wo so 21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womu ji international awards ahodo womu ji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Brakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hia yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ya brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afrimpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre ana fa enkodate de ma baako
warning sushi, yeti, and opinion numri, wabra wadidi awie. Ubenya preke powder to King's Walk Heba, ni Heroes Heba, Accra, Okechi Drug Lane, Denny Heba, Kumase, Mensa, Takrade, Mose Pharmacy, ni Greenlight Pharmacy, Sunyane, Cash and Curry Supermarket, Asantwa Heba, near Bibidro Depot, Techiman, Sewa Heba, Mampong, to form fre 0550 19 15 14. Preke powder, Aduane, Sanye Drew, FD Ashisha Sankra to Muajiatum. Hey, Sewa, me who watch you. Me no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afeina me beko. Men krata krani. Hey, eni me ma connection man for den go fosi kadwane ni wanyo tshedi di musa no. Oh, Express Group adarumenti akwentu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind bi to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say eye to ana se visiting so a Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar, and also South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi as a full labor runabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Police Station. From more much for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy wherever you are. Call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Sompa TV, Emma Akituapa. No creature Emma Akituapa ampa yede wasem wo mo se watwen yen afi yentoa so na yenwura mfimfini mantemu eho na emma do mpiafo de ma wosona manyoku no wo ba packet jemfu a wone dom no de wo monto abo na akwa kopie na pedu na won mo koye ene pedu ha na chese twi no maka no no wo mo wura mu no wo mo ne awofo ene asuafo ni nyina kokodi ahia na enkomobom na ma me de ba betu dwa se edu ba bi a yese se opese osua tentene ya yemfa ho nto abo atia ene enka telephone mask no ene wa tententen ya wase onyina ene wose ye de ho totoɔ wo de kwa aburochiri kɔhwɛ se de hotie na neme ekoyie no wose sa aburochiri no ye pese Ghana anya sa kuo ba kompane betimi amayo e wo so na manyokuo ne se ho nti afia bato na ye benem ye kokuro moti pase de akwa akoto no ye nyere ye ho na ye ntomo so no se de be na ni so ade hunu papa wo de sesa Ghana afiri ohiam akoyie die mu no e betimi abam ya de pipi dire ho ama ene yesi obi anya Ghana card na se wo ba no ewie free education SS na se wo ko university a eno ani se okuta ne Ghana card aban no e ma ne student loan o ma ne student loan na kola no de atua akọ university because ukwa brochira akola ne nya 18 years a ni school fees na ne maame so biem aban no ne ma ne loan na kola ne to wie na se okoye adwuma na ye tete no kakra ye pese ye dane Ghana na ye abrochire eti boa na mre mu ye paunso ye paunso ebi no masom ye omode dodo ojira ho na obi ke bibi sa NPP ye pa accountability eti anytime bibi a ye ba ban mu no ye de ye hyehyɛ policy ba sani ebe ya yebe kase yebe yese ya na mfie nan ni du a obebu ebi sa yese wo na aka se obe yese watumi aya na
Eno oba package jemfu a won na pia dom wo mafam osona manyoku mu na wie na yewra Horace eko awusi wono nso de de beto so won na agina wo Cape Coast North ho ene wo chese samfa so nyina beba wo so nsem ne wo free SHS was bad for ehena yini Ebia Makadera say wo NPP say wo NDC Nende o party na brasha over there yempem fa wozi enimno yaba na yeti asana worker ansani atoaba FSHS abra wazeba was on your 419 on your possible para 2016 if you gone of was era Ronaldo bra never yemienche para so pe wa be cha Ghana yako still free SHS or still teacher food. Echo ewusi na Cape Coast North wagina se wo monto ne so aba na wonkomra hye badwafie na ate se wodne die twato no Ewusia yenwra mu ewo soame na accident bi anasa kwanhia bi asi ewo soame round about na ne nyina da ene se wo kyerese na ka bi ase ya paki wo krofro mu ena road safety for ede won hyen ekofa ye wo ba soame round about ho a ena obi ehu de ye wo mu basoro kakra na na ne esate san ye na baba busua kase no eyade anipa baako afemu ahwe ne nkwan ye afoforo bi nso eprepre mu oden ye nkohwe sene na akwanhia no esitie ye ba ye bo homoden se ne enua bema kwam redu be kasa na sene ansem sitie ne mu nkyeremu no watime ede awoso amayen omba bi ejina ho eka mba miensa omre ka be furkan onka mbe furkan ba 2 na munya from what wall school wall nti muti school wall unse na ato from na niama no a box nti ko amuna na sefo ana yetimi yi o mo no ne ka se munya ba ko ehye eyi na ase o ade ase nti o mo ka no na ye force se ibehu ba bia o munya no ehye nti na load no nyina so abegu ho ama na ekata ka ne so aka ne so eyi eda so asana no mani nyina abegu so enti ye pe ba bi kote ya nipa ne hye enti ye ya na ehu ba bia nipa ne hye Ebusia yenuanum binumu a na wonom ewo ho wani kotwewi si ne wohwene esantem hu niema ekoso ne nsem ekoso ewo akwanhie ne mu no ena wode wanum asem to dwane ye kwa homa no so yenua be makwam redu ewo so ne ne ntwetwen koma kwame wotime ka awie ya mo ha mo akwaba madu so a wohene eyire onua na apom ti sei nyankopon adome ho ye ba akwanhie no se na ne emesiti eba ne sei ena akwa akosi sei wadaroma Yebegu man say kanu entumi antwe no amfa nuwa no enkwahie ni kwesi ewo bra na wo mo twe akọ enimu a na edu West Coast Practice School no enimu ho pe na ebra kanu eti free safety for no ehyen no ekire no enam so ma etisan echi na asemi no esi ahmachi be no miensa enefa na asemi esi na awehusem ewo mu se make say enipa baako atọ na nanamu ewo nso do a bra na omunu ejina ekwan no ho na omo twen omo ka omo yedwedifo a omo foro ehyen edekọ yeji ene mpotemu akofa enam edeba na anumu na bra omo gina ho na omo twen se omo ka omo elida kwan se oba befo ma akọ na omo hwere kwan no na ka yi du ho no a bra na safety for no etwe ka ya enam so ma ka no ebehwie gu ennyoma ewo ka ni mu no ka no ade metumi akase enye enum na hwie ball nipa no ne mum no ennyoma na ka no elodu a eye Burkina Faso ka mo kire se oil na afi info sheet a package a utumi se endorse yie papa anu na wo ka edmu a yahya ebiri efiri bra ka no eti firi anase muntumi ye no ebehwe wo mo so a nipa ben wotwe a no mo nyina ho no emu 9 de ni kase miensa eda so da hospital baako atọ na nanamu ewo siedo yo ba nimfie no omoche se obeye
Bunum Emian 53 years or about a coye, Quanso, a coffer, a number. Mika say, idea, one hour, one idea dance here, and I say, Impunu, which me I can say, round about what dear. Any bear Bosue, and Quincia, and Tensi Honomo. Say, a bit me I can say, Biana, entertain no more, you know, Amakwana Yaketwa, and Intinamana Yesa, and I say, put the bit me I can say. As what dear beautiful now, or won't put him on my ear, palm woman, Nancy so open your mother and say, on better woman, and no anything beyond a cobas a car being ever too free. Instead of saying, na can't be baby, a diacobono, not a yakutia Philippines, we make her mania. Bet me, I can say, a few women one, bet you any bear me and son and 9. Says car if you are for Musu, I won't put him was a becaya and prefer a baby cronoir. About time be no or chadia a war, man pransu, man prancy, impotent one more of my chimbios over top, and your madia could fear. Cars you found us was, a beer one in Nifaso, and I win so as I see. It is a idea which like I said, Sammy, a plan of you know, Sas what the ma would turn idea on. So much what the intino, they be a dano, can't be a better free piano, not a often quisia, Eddie, but which like me about the Papa. Kano edruhi fa potse na ese baby atafo ene ehwafo no eka se ni gina no ena eti free wo ho ene kwoto he fa ekodi se wo no eye ho pepe na ka na dru baby a wo ankasa wo kire ya eye e west school practice me gate na ede ho no am fro no fangula wo mu school wo no e ho pepe baby a e ma no gina e fa ka e de kwotafo ene nkro no ba no e ho pepe ena nkwanhia no esi ya na ebra na sam baabefo ya omuje nyina we twa omuka no ka ne bemunu ebeto wo mtida edi kan no ka na nkasa no edi kan muni to sanyo na ono no wo twemu enti draba no bra wo du hu se eya aben no a osifiri ono ne ka mu a odwane ye se ka otrem ka di mu a nka me kese nko no kra de nka ye hu ni fu kra na we mu a na omuje nyina nchen ya bra draba ni free ne ka di mu a wo dwane no ana ka se ka no wo hwe ni su na eba no a ebedi ewunti obi enfiri ho mpo eno na emu baako afamu ewe bra na omusu yeso omu dwandwane no na akofa we enti apanyimfo aba wa ba sesa ne ma na say what is saying mi ka say anyoma ne de empedifo aba a sabe no omugusua esesa anyoma no edi efiri kwamo e ka kwan de sise omutime yiye ka na se no ekosi so abe police station hɔ no a e kwan no adem ne mu nyoma no na omugusua omotwene kakrakra edi efiri nipa no na hia why sika ne de dan ya ebekwa bi besaba me na ase wate erade mfa ye maame na wo free mu no kra ne nsie emfa maye ebusuafo nso so ye ma omo yakọ omo mo prepare nso nyame mfa wonsa enka won abusua ye de ni nyina da esi ase no mare hosem ye esi so na ye de efa so ada ye rasante ye boa benedict wa ye semfo panyi ase papa ye kuku avernike jando evergreen mama authentic one papa will be rich auntie one that tell fide na chichinchim ni from adema yen akosia so mo asodela oba so no wono so eboy na naire ena mama ya grace adepa adumo edom boy ma social media handles no wo share buziri caption mine ye da se papa ya fe news create wo Sompa 93.1 FM Kumase Kasia dem Sompa 98.8 Kenya kwa bro no mane dom ene Sompa 90.7 Kranza papa toast ene systematic mo so ye na one master Reverend Edu Michael boy ye chidom wo studio ha se nom Sompa TV or MC afoni na Mr Dave ekobe je sempre mo ne dom no ye da one master sanso ena Ransford ne Kevin school fees ne dom no so ye beda wonum nyina da ase ebusia midin de ohene yire maame akua yeboa asiama bronya mini abema ohima kunu ejapia apam dada ya na ya betna sede sam no somo ya sorry so mini ohima kunu na amesa betna sede so mpanko mo no atoa mo so